Nnwom 11. Awurade na midwane kɔtoa no. Adɛn na mose me kra sɛ, Dwane sɛ anomaa kɔ mo bepɔ so? Na hwɛ, abɔnefoɔ kuntunu wɔn tadua mu, wɔde wɔn mmɛmma asi homa so, sɛ wɔde bɛto abɔ akomam tenefoɔ esum mu. Sɛ wɔsɛe nnyinasoɔ a, ɔteneneeni bɛyɛ dɛn? Awurade wɔ n'asɔrefie kronkron mu, Awurade ahengua wɔ soro. N'ani tua mu, n'anisuatɛtɛ sɔ nnipa mma hwɛ. Awurade sɔ ɔteneneeni hwɛ, na ɔbɔnefoɔ ne deɛ ɔpɛ amim deɛ, ne kra tane no. Ɔbɛma asraman aduru abɔnefoɔ, ogya ne sɔfe ne mframa a ɛderɛ ne wɔn kuruwa mu kyɛfa. Na Awurade yɛ ɔteneneeni, na ɔpɛ asɛntenenee. Wɔn a wɔtene behunu n'anim.